Auntie, akɔ na me matena si de na yebedi aguna nkomo. Na ne mpɔta mu nkomo ne yebedi. Opanyi memwa ha. Ya enua. Na wapombɔkɔ. Already adu ntimi ho ye fa na won so e. Nyankopɔn adaroma me so me ho ye papa wapa. De radio ase. Ɛyɛ mani gye sɛ nnɛ manya na me ni wo ba bedi nkomo pa. De radio ase. Because na me ama ya adwen sɛ nka na meba wa na so. Na yatimi atwetwe nkomo ni ye na ne nka kamera da ye so na nka edi ahim. Esa. Anka manfo ahunu de atwiam. No kure. Na so antimi ama sampanyi se sɛ ope asɛma ka kyerɛ nyankompɔn a ya atam embre pi ka kyerɛ mframa nti manya wo sɛ ya me no di nkomo de ne nyina si hɔ a. No kure. Papa mame enhwɛ de di nka manfo bebrebe bisa sɛ na hwan kura na asare ne anasa Asabee ene ne di nkomo yi. Africania sofopa aguna asante. Konfo na tikuru. Me din fa de kwabena jima. Bebe on frame na najima. E don se de meto panyin ti e mo me denye. E frame na najima prekope. Na so bo kwabena jima na najima aguna obi o me gi so ka se Africania sofopa. E na kwara kete kwara e be kire se oni fie ni. Africania. Mo bibi o. That's right. Africania de mimi ni ma tete asore pa o. O comfort damwa. Ono na asafui oti ye wonne ne kofa bai. Ai. Na ono nkwa na ma me hu se comfort asore. Ai. Emeye yi. Oda so ko. Me ko. Minya yi. That's right. right. No kwa no. Say when na sofo. Say ye wo osofopon no owo nkran. Okay. Ye friend no Kofi Amebe. The whole Ghana on a diano. That's na right. Santimemo had the Odayano or brim was Santimemo, your friend also for Okoba Jesse. Kanya si abrim. Aye, only a Sunday see. Okay. Me maame mu nyina nso so mabusua no me maame mo fa no so ya kyekere no Kanya si adwuma mu. Ntiminim Kanya si abremu nso. Ma yeni nkomo kakra Africania asafo no ya wuwutum ana wunyini na wawo pese wo beko. Ya ngumi anto asafo no kra beto me. 1982 ene Nyankopon nam osofo convoy da mo so ene ode asafo no ba. Emi so tunu ya wo me 59. Ya asafo no beto me. Wanyini cha asafo no. Na nipa bi amahunu se ewo asafo no mu nti no ene mama ni gye hu amedi akire. Na comfort asore no e de na odi gina asafo no. Asafo no de odi twedi mponko amedi ene di gina ye. Okay. God ono obi enche na ni mu onyam. Ono overall boss. Inti asafo already din yen sahini ya wuzu a edin kronkron no ene odi gina asafo no. Na chese de ne se oye konfo a yempo. Obi a oye beifu a yempo. Obi a obebe bia ye gye no. Oye beifu okra ne beye num de oye ebejo. Ni a chiro se beye yemfa ni bone ye de ye papa. Oye papa ma Nyankopon di homra ni mu onyam. Go be kwase ya ne a chiro nyansa no wotie nyansa. Sanity. Okay. Enti mo de moji akonfo moji obi a. Ye ji obi a. Obi a ye gye no. De hia ni se nipa ne so obekwa asore. De hia se wagye tum se obeba sore, obesuma safo awurade asan. Ya wo wa wani fredie wahunu konfo bi a wabetwere ndin wo masafo mu. Ya safo no. Bebre se kane kra no na nse na bekasa konfo ma no. Bekasa musika sem kofam. Na enu mo no mo sponsor ye efia da bia no nkron ko bo nondu bia Garden City Kumase. No mama ye don hwere ba ho a ye de kasa. Ye kasa be buru fie miensa na nse na bekasa omonso omo tebu afọ kakra na yintimi ma sese. Okay, na just na mo kwa fidie su ko preach. Aye. That's right. Na enkrofo hu mo masafo no omo hu ne sen eye sunsum sore ma wonum ana se etese ma wonum. Asafo no kra hi ase no kra no binum se eyabosonsum. Na Rollins ya ton o ma na mabonsam enso entisa Nyankopon oye ba akopɛ le man ena edos no. Enti wo ye ezi ne wo ye presby no ye Roman ya ne wo ye Kramonia na me Africania na nkyerɛ se ye nyina ye papa ba akopɛ no a ena ye adwuma de akoma no.
watena sante agona abedrum pempenso e de wakwazi ye pen ezie de agona ni ba bie na obeka se won ko bie omu school na woko mako omu school from class 1 from 1966 to 1976 that's right 10 years ento ye de be ya obeko omu so anya hwe kroko school obeko worship omu so no so no de tete wo entiasdi ya sorry de wakobia mako bie abosu eneni ne nyina omba me nchen pese me nsa amra sorry no enso me de me nkyere kyere toto omu de no ho a ne chese omu de na hu ni mfa so se meko samom ai hu ni mfa so se meko eziefo ye hwe asofo ma from class 1 to university o na ye ne ye ma menum etietie sika no ye de ye hwe ye ma menum ma ni bia enye yie oyene ba nyankopon ka se ye nyina ye ntietie sika ne nipa mienu miensa bi omde omnye yie no omni yie ne ne aka ye ho nkyere ye nyo nyankopon ka ne sa eni baabulu mu ba bia ana na ye tigi sika collection entusu dudu hwan ni nyina hu hia nyankopon ka se ye ntietie sika sika wo wiase nyina ye nyankopon dia ono na ni mere nyankopon ontutu botom ono no odidi a ebi frito ane yenso ya fadi yesi ye gidi akoma nyankopon wan na nim nyankopon fie obi ansu akoma ne da na wakosi ne niema ana ono bi na akoma ne da ana wakoma ne sikada odi ense obedo wunua odo wunua na chesa odo nyankopon sanete a Christopher no da ye e beto collection ana omo ne yire no omoma no omo de no omo yeye ye so ne ye ho kire ye ente sa wankasa obi bebisa se woye de woye sofo woye konfo woye de menye osofo na me nso menye okonfo me awurade akwa enti ye frɛ me africani asofo akoda okay but eya na yehu wafasu ebia social media no ne ade emanfo hu wafasu ne ade a omufiri se bia wo ye konfo wo ye mpese nyina kakra ai metiri nyina mpese eya obi hu a ofiri se bia wo ye konfo ana se bibisa bebre omo frɛ me africani wo ye konfo wo ye bisa me se da bi menye konfo me ye dunsini metete hahama ne dunsini de wo ye de be anyankopɔn adum ti wo ye adwuma ni ye anyankopɔn be mu ani wo hu na de enti obi ba me nkyɛn na me ka wasɛm kyerɛ wa no nkyɛ sɛ me ye konfo okay anyankopɔn fa me so ɛna wo ka asɛm bi kyerɛ wo ɛno nkyɛ sɛ no ye madwuma ɛna me twintonto nyina oba ne yade bi na ha de ha wo metumi atwintonto me fe sɛ me hunu sɛ ade no ebia ade ana sɛ ebia honhom bi ɛna de saa ade no ɛde abegya wo so ne kwan papa ben so na ɛbɛfa so asa ade no so ɛbɛfiri wo so enti me twintonto ne nyina nso nya abosonsɛm Jona yɛtene so ntonto ɔmra ɔkɔforo kudu a wo dwane no yɛnsa hene ya wuzu ano amu so wu yɛ na tade ɔmo twen so ntonto ɛnya de bɔne wɔka na kristofo no bi gyina hɔ ɛna wɔyɛ ntonto ne wɔyɛ sei ɛni nte ɔyɛ abosonsɛm ɛnya abosonsɛm no ma menhwɛ wo ka kristofo na kristofo mo de ande mo enya kristosom on africania no se a kristosom no ene omo a omo di Christ no achie na the word edin Jesus no kra no okay nka ababra Jesus bi anim o yenim yahuzu a uko Israel na akọ ka Jesus ya obi anim Jesus yo Israel for no omo choro babro no Israel for no omo choro babro no omo alphabet J anim Y ene wo mu eyede na broni di ko ne kasa mu a J etim kopie mu anyanya Jesus nyanya Jude je di ka ni nyina no efrifan mo akrachefo no mu nim ni nyina se Israel for mo alphabet J nim na eyede na broni di ko ne kasa mu a J atia be pie mu anyanya Jesus udi din ko kasa bia mu a enye yie ye freme na najima no uko Israel be freme jima uko Paris ye be freme jima uko London ye be freme jima ye nka se me koduru London no e be ko blof kasem na asesa aroyi sei hwa okomjeni Mohammed ehin no hu se adu ya change ni den ni se adani seida edin ekokasa bia mu a enye yie broni na afa nyansa kwai ene wakofa Jesus ede abehye onanna asuman a osom wo mu din no ode abehye Bible no mu se e wono 25 December nanaji nya abotre ni nyina nya no kre nanaji nya abotre wosi broni suman ne de ai
ni sumai ona na sumai na efe ni Jesus na odi abewura Bible no mu na Bible mu sa Jesus na o kana asem ne de ye fe ni Yahuzu a o fa Greek fo no Bible no a obofo Gabriel ba ye na Joseph nchen no o se akora no mbe wo no ye fe ni Yahuzu a wankase ye fe ni Jesus said ya opa Hebrew Bible bi wa fa na bie ne hwe se mebo a Jesus bi anim onkasa ye mu said ya wusi church wo ne ma mu ene ade asa bibia da di pefe sa wo yes like wo sua hunu wo sua ade pa wo ko school edura kira na me fa chaw school man ko enu akire sa me wie form 4 me started class 1 1966 me wie form 4 1976 enka na me nim homa na ma me nim papa ni abrese me nko secondary school en sa atam enwura mu kronti no na me mu a o me na enwura mu ye mede nanso form 4 liver no and secondary school ni kura no me te brofo che no me nim homa che no ko ye form 4 no ye bi and secondary school no that's right sa na te nana ye ni nkomo bi usi so nyina adwuma ba pa no aye adwuma pa me ye no me wie school no me mo yes me nko school no na me mua wo mo ebi say na me ankasa me papa eye bofo eni titam bia na me di me papa chi enti me papa woni wa na ma fetuo no na me so na me di na nwuram enti emamani gi enwuram pa enti apart from enwuram no me sia carpenter adwuma na me sia mason work me mason na me carpenter e say dia ahoden asa me ntimi nye mason ne carpenter ne bio enti firi me mmofra ase dia adwuma na me yedidi pa eye abofo adwuma enwuram na me ko anajo ana me nam epesi nso a metimi atena nwuram bosome me ko na so enam bia meku bia na ma ho ni nyina me di bosome akakra me nyanam dia ba fie na ma beton na ma gi me sika to me botom utimi kwatena nwuram bosome na so no epesi nso nto no me ko a me di bosome enam bia meku bia na me ho di bosome ne so a dodo a me nyanam dia ba fie na ma ba beton abomafo adwuma wo ye di mfie dodo asai abofo adwuma de ma ye firi min kwala abremu na me be 15 years sisi amitwe menya 64 years and 4 months eguso na nse na beka se ma ho odin asa na emma menya ho odin entimi enko enwuram no na adwuma ne de ma ye firi min kwala abrem na de abeduru sase ye ame no kasai ania wo sua hunu bebre onu de bebre yasi anya de obomafo akwura mu akwhunu nyina na obafie obeka Dabi yanka ne sa akora ade enjira mo ka sa asem no enya hunehuna ade Dabi enya hunehuna ewiase ye ho no nse me se otie medina africania o ka africania ne age so esi bibi wo ho bibi ni wan ke da anke ntupunu enti bibi wo ho africania wo ko huna wo ba beka no wo fie no udi agura bibi wo ho nti bi kura nipa na wo beka ho asem anse no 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 dane ne ho a wo ba be ye wo sa no onya ho da to eni nti no enye nsem ni nyina na ye ba ye ka o ba na de bia to kotokuom for bambo nti for security matter enti nye ni nyina na so o ba be boss wo okay menimwa enti abomofo adwuma no ahayo adwuma ene ade no wuni ani bia utumiye anasa gise onya bibi kakra bo ataso wuni ani kra obetimi aye na chese de wo mu ni se enam se bibi wo ho nti na ye enwuram adwuma ne anajo 70 no se bibi kakra wo ho a eya na ebeboa nanso ani se obenya gise nyankopon eka ho ebi se emmoa no omne nam no emmoa ne bebre bopon no specially omne enkwatia ene enam enti se wuni ani kakra obenante amade a chenkura unhia aboa bia madam for ba ko ozi afrika ani aboa nje se de yaboni dia ena obenya no dana tie ba chance ne odi benya no ne ho wani kakra ena nse bibi ebo ho ba enti no enche kura sisi ya no wahia aboa no so obehia bopon obehia no kwa na ade emotia enete no so enso wanya hu no ono so opam motia no no kunu nti ya ne mpanyimfo se ubekum tromo no wadwa asasadro ja na mane mfa ne mrante sem enante kwa ya ase no eno no
Well, ona wapam emotia na wote so no. E na waku no. Enkabua nko ni sasa, enipa na wasasa hukum nipa na ne sasa ne hawo. Enso abo we de uku no, oda wa na dwo na ne sasa na ne hantew. So just no obi adura ye de ma obi a wadi wakum nipa no asasa duro no. This o dware bi ansa na aboa no spirit ne agya wo hawo. Enye so obe hawo saa kopem se wo so betia da kopetim no wagu. Na trom oyade aboa. Oyabo bi a wote se nantwie na ne ho den. Okay. Ne ho den papa. Wote se nantwie. Ono ni buffalo na. Very good. Otrom no. Oyabo ni hu. Oyabo ni hu. Na beben kura wo ha na beben na yeja. Se de eko abeben eyeja na beben na eyeja. E na bofo ye ko nwura mu no. Enye omo nam no titiro ya na yekopo ye pe na beben ene ne padua. Ebi de ne padua no ene tenten no eboro 7 feet. Etu gina no ho akura metene ya ebeka eno ne ye sika. Minya na beben no na minya ne padua no enam no me pe kura me be kyem mo nkɔwe nam no de me pe no me nsaka. From na beben ne ene ne padua no eno ne nti na me bre ayese ye hante asono no. Osono no aye bre aye pe ni nyina. Ni padua ene ne sen mienu na tietia ho no. Ene nti ne ye bre tie tutu sa na ema ni wi a enam na aka no nkrasefo na de be kyem na mo awe. Free. Nana nya botra mam. Na mimisa wasem. Kwan da ho. Uku trom a. O se ne padua ne na beben. Ne padua ne na beben nye ne nam ne hia me. Uku suno a. Anu na yesika. O pe ne simbofo ene ne padua. Ai. Eno edi a soronko na eye efri ne nam na aka ni nyina ho. Se nam no de wo ba bedi. Enam no ba bedi. Me bi so me kum no kra bi akwa awa. Ti de hia me no matuturu nkrasefo wo nam de nam na che wo mo. Na beben no eye bosom. Sa na ne padua no nso eye bosom. Se ba ka che so oni motia na nam. Aboa bi anwa ne padua nyi no ware che etro mo de no. It's more than 6 feet. Me so ano no a metene aba bi a wugina bi am tene se a ebeka ho. Enti eno nko ne boa ye de beto. Eno ne boa den pa na. Ni boa den pa no ni sika no amu. Se nei ukura tromo padua. Ene na bebe na wo ton a sika sa na nka de beje. Ene ne tete wo dem wo kan ko 10 million no no. 1,000 Ghana cedis. Yes. Padua ne nko a. Ai, ni padua ne nko a. Omudi ye bibia na sunsum. Ana ye sunsum mu nyuma. Ebi obi okra na oba no, ni padua ni nwi no. O petitia ba ko pe na afiri mu. Enso so ye de beji ni sika. Ope tromo no ni padua no ni nwi no ba ko pe. Ni nwi no, kriska no a esan so mfemfem na esan so no. Ebi kura o petitia ba ko na tetia mienu na amiensa. Enso ye beton ma na gini sika. Ena akonfo no so ba on de ope padua ni nyina o mo na de gi o mu sika kese no. Tromo ni kumu nya de na. Ni kumu na from medical maka kire wo hwie kura wo nhia no. Emotia no kura mma kwai ena wo hia no emotia ne tene so owani ba bia wo nam a wo ba bia wo hu enti wo nam ano so akon afa emotia ne dalete no. Na ya botra just wo ani kakra. Ona abegigi emotia ne sa aboa no wo hu wo be fie na emotia nten so ona be pam emotia no so suro nipa bibia wasa asisu bia nyankopon de ahye ye nipa yensa se ye ni so emotia wo suro nipa ya de ameye no emotia no no bedwane ne makum aboa no na nya botre se tromo ne ba emotia tene so emotia ne tene so enti esa na emenani hu na de ba bia wonam bia aka be se kwansini fa kura no wodu ne nchen a wa hu se o ba ba bia wo fa so ba be hia emotia be direct ne se fa ube hia bofo me pa cha unhia ne da bopon ni nyina sa na o mote unnie ni a unhia ne da bopon so ne de an bopon ye kan bopon a emo akese no efiri enkutie so ekokan kankane no mo omo ye mo anketo a nemo efiri oyuo wansane kokote ene okoa mo sufuo ene tromo mo eko omo akese on ye from bopon. Okay. Enti suno so kan bopon ho suno kan bopon ho. That's right. Abusia oba Facebook a eye me papa no
because yani e free asante kwabre mpotam ho na unya tisi aguna jamase aguna sama aguna wi amoase aguna bipua ye nyina ye abusua baako enti efiri ho no mo asa papa firi ho a obia wo firi aguna mpotam bia ye papa na so maame firi obi ofiri aguna mpotam bia ye maame enti mesini mpon na mene no twetwe nkomo no Olumai ohineba uba Facebook a hu se Olumai da so kama ni tiri no nwi no mpese na hayo kanea ebo ni tiri hu osa wo Facebook ne so ba behwe no na me pre asenka ene wo senka tutim ni nyina asa na nke kwa agona saman ne yekoye sa interview we bet de Nyankopon pe ana oyo nti yetia enso yedi enkomo pa yes Olumai mame emisa se tramu wankasa wakumbida nkumbida nka menka no ho asem nkyerɛw that's right tramu se oye okuo woni wa nkumbida sufuo ebua kɛse nyina abua bi no wa memfa ne kyiri hwe fam ye adwuma ye no ɛyɛ abɔfo adwuma ndi abua wo ye de benya ye gye sɛ wanhia me Nyankopɔn wanya do hia me Nyankopɔn ama me tumi emotia na to so a obi no obedwane sesi a na makun wi a amamra ya wose ye no ne abeye o mo ni bi wo kora no a okun na wie ne ti no setrom ba bi a woto ya yedwa no ne ti ni ye mpegya ye kogro no ya tutu na beben no ne ti ni ye mfa ba bi eda no wo a wo besoa ne ti no wo ye de benya wo hwie wo ni eda bianan obewu a chire no kra ye kogro ne ti na abofo no ye dɔɔso ye kwa ye dafam ne ye twe ye ho ase na ye to etuo no aboba no edigu ne kinu no na juma ye no ye si abro na abofo se be ya asasaduro ne sasa entimi ha ya adwene eni nti na ni nyina me ye no sa aboa no a wakunu no ne sasa betimi abeha wa adwene ne sasa betimi abeha wo enti na mpanyimfo se obekun tromo no odwa asasaduro no gya no ma ne mfa ne mra ntesem na nte kwa ya ase no eno no that's right. And also many motia ne nam ti anka boa no onye nipa oni sasa. Ne motia na opam no na wukun ni nti no. E motia no be pasa akonya no so se de aboa no e na ehunehuna one motia no na eyesa. Papa ankomo aye di emu ya yehu kakra. Emu yehu, mu da ho pa. Wodi wani kwotwa wisi ehunu se motia nie. Motia. No so mu de no mu na ye adwuma no. Muno amuna ya adwuma nza. Me Africania sofo kwa. E na wo be fie nso so a me wa akonya tuntum wo fie. Me ye bretu ni o. Me ni awodi machi e na ye busunya panyi. Na so de ani die nyina ma me se onua panyi. Me nam ta na chi a na busunya panyi na wo die ne betimi akoyie. Me se wa akonya tuntum e da fie. E na akonya tuntum no so me sam wo efie bosom a ye fe no oduyefo akwasi ni mo. Me na e de bosom ne ba agona ha no. Emfie ahasa ene ya kire nie. 300 years and adidie na abeto me ne do akwasida na makogu nsa nti ye de na enye kwa obedi efie panyi efie nkonya efie asuman wo fie tiba adu akwasida oba kogu nsa obeye amamre ene amane sa na tie sesi ade mehwemu a unkura ahonhom kura wukura ahonhom beza miensa na anumo se oduyefo no me na nakofa ni firi Ivory Coast envia ha asane ya kire ni ni ono nko na ba yo oba ye no na emoti akwaku no ka ho na emoti akura ne ka ho na emoti abna no so ka ho na wode kwabna abna no so eviri ho na de ne ba ye ansa na ensia no no a ofre ne ensia no no e ka ho enti asumran enum na ka akonya tuntum no ho e wode mo me gun san wakonya tuntum se wi a ansa ne Nyankopon abofo no so no ma fere wo mo no so mama wo mo nsa no mama wo mo diane Dina ho Uma enkonya tuntum no abosomfo no mo maduane akonya tuntum no enu gina ho ma twedi ampon kwa me ye hyase a wo se twedi ampon kwa me onwani obo so ne asase ni mu ne ma nyina nsa ye de asere enkwane akwansan e de ama busua no obi so de na de sere de ba ya ne aye ni nyina ne ye wie akonya ni wie no twedi ampon kwa me afi ni aba ne bofo no so akwasi ni mo oyo wie odiyefo ni mo wadawuruma ene kwasi de yensem nsa ama no nananom ye de echi awo ni wadawuruma
wa bibi nti Nyankopɔn wodo ma abiretu abusua se bebo abusua no wabo abusua no nso ache yesro koso ne bo abusua no ho bai ade ebe musuo ni asan so patugu maye wari ye gidie se omunyira omu ye Nyankopɔn abofo aha enti o fra abofo na abofo kwasi ni mo ka ho ai o ka ho so oni panyin bofo kwasi ni mo ai oduefo kwasi no oni panyin a odi emotie n'anim to be frɛ kra ono mu wo ma wo nse nkwatia no kwa kuni moni akuye ni moni abra ni mo no omo na bire bia omo ye present olma ma adwi mu nya me kase ne me pese ma adwi mba me kase ne because me pese omo nyina Nyankopɔn abofo omo nyina Nyankopɔn abofo tuma di ka sa asem na kire odada akwa ni mo kwadwa ni mo omo ye Nyankopɔn abofo ente se dia Kristofo no ka se udi sa de na chi dia heaven kra won kan ho it's not like that ni nyina enye no kre eyesomo Nyankopɔn ede ma ye nananom a omo asom firi tete a ma asenteman so adi yi abepem ne na wi afi se Nyankopɔn de okonfukoko na ode ne ma ye nana se tutu na ode ne be chechira asenteman na wi afi se ode ne be chechira asenteman wi no ode agona na ma no na ode me ma pem e kan no ho na ode be chechira pem so na ode ne be tena agona ana de konfo no be ye ne anso yani soy na be di ebiem Nyankopɔn ye ba akopɛ tumi bi ɔde be ma obi a ɔse fa ye adwuma ma ɔno twedi ampɔn kwa medi hu mra ni monyam se on fa nye de wa opɛ emfa nsom wo yefunu so ye konfo a ukom yie na se wa nkwa ma wo yefunu na se ɔde ye de Nyankopɔn pɛ ema Nyankopɔn ba ani hu din hu ba ani monyam a heaven ho so ka ho obi ntumi nka ncho se heaven ho nka ho heaven ho ka ho ɔse ye kanfo wa asase so no ne ye kanfo wo soro wankase ye kanfo wa sonda mu ɔse ye kanfo wa asase so no ne ye kanfo wo soro onye ni papa nso a on kanfo se nyame nhyira woda akora dra ho akomfo ukwam na akom yi a ene wo kesi sidua se komfo akom no akom yi bia heaven ono nso ewo hobi o chefa ewo mu yiti okom ma ne yafunu o de bepere wono ane yafunu wa amfa anye animonyam no ama osoro hene Nyankopɔn samum sanete pepe efi bi ani ho na o ya wadwen se tumi ni Nyankopɔn de ma o ena wo fura se na ade ye kalabule ena ade sisi nkrofo ena nso Nyankopɔn de tumi na ma wo ntira de a ene wo wu achi unya nkwaje ma o kra o na wo se wo papa ne nchen akode a fa ye adwuma ni yie ma papa ne din humra ni monyam akomfo tumi nso Nyankopɔn na de ma Nyankopɔn na de ma ukenkai Samuel enhoma edi nkai no etire edunan a chichemu edunsia wose na onyankopɔn hom efiri ohene soro ho na ahonhommɔne efiri awurade nkyɛn ebe ha ohene no wankasa mu firi bonsam nkyɛn yo ora Samuel enhoma edi nkai etire dunan opa bie na kenka ma tiefo ntire bi se ni wa wose na awurade honhom efiri ohene soro ho na ahonhommɔne efiri awurade nkyɛn ebe ha no wankasa mu firi bonsam nkyɛn yo Nyankopɔn ohonhompa na ohonhommɔne wo ya de pa ma honhompa ba nkyɛn wo ya de bɔne obama ahonhommɔne nso betwe waso sanete ti konfo ni tumi no ni nyina Nyankopɔn abɔfo se de obɔfo Gabriel sitie se de obɔfo Michael sitie no saa na akwasi ni mo me na nakɔfa ne firi abiko so me ne ye adwuma no enso tie manfa anya adwuma nam de daada nkrɔfo a owu achi Nyankopɔn betwe maso nam de ye adwuma yi a Nyankopɔn de credit ne be ma me na chasa mitie wo nsɛm a wo kan yie dia a o ko osoro ahema mu heaven na kasa ne bɔfo kwasi ni mo akoto nsa didi wo ho meboa very good me ye de be ya ebe ma Nyankopɔn di ho aba animi onyam me mfa tumi no me se anam se wode tumi abre me mitimi ya duro ya de bi obi yare obi akɔ hospital reburu enfiedu ne ho antɔ no waba me nkyɛn Nyankopɔn afa me so ne ho aye ne din Nyankopɔn se menye no bia 1 million no enam ani brenti no magine 5 million magine 10 million Nyankopɔn so nka se menye saa eta no na wo sumo yafunu wani bre na wode kro no de awura tumi na wode ama wo no mu enti wo achi unya nkwaje e ma wo ho
Fire de bema Yankopon di ho aba ni muonyam we bi African asofo kwa Yankopon afa me so aboa me de awurade ase Yankopon nhia African asofo Yankopon di nhira no bema o use Bible wo waso ne yeso ana me use Bible ye kenka Bible ye de Bible ne adwuma se de Christopher ne kenka no oba asonye so ba yes ye kenka bi enti wo bo deliverance o frɛ bɔfo kwasi ni mo ai den on kan won kura be de na de me ye na yeye oya urade bɔfo oya urade bɔfo frɛ ko pɛ anya bɔfo bɔne yenke mfie ahasa ne akire ne a me na nakɔfa ne firi Ivory Coast e de ba ye no ene se nke fie na gu me na no oni nipa o obia no ato ne punum ene ma na ni bire ya okɔ Ivory Coast awonwe ifo krom no ɔkɔfa akwasi ni mo ene ɔde ne ba ye ene wutu na ya na wutie nipa mi fie ankasa wagona fo bebre etie me ye frɛ me din pa de na jima anase kwabena jima ene me nuanom ene me wofa asem a egu America eye 53 efia na pia no otumu no brafio so behwe o mo gu aha teacher fo apprentice asoja fo ni yeye kakra kra yaka wo fie ho eya de boni a enka entoa so bibia emfiri Nyankopon bia entimi nyina efiri Nyankopon a ene egina emfi ahasa ne achi ne emfiri Nyankopon azenka bu sa na tie abusia emfiri Nyankopon bia nyina abusia Mennim oluman ana atwetwe nkomo oba YouTube na Sompa TV Ghana obeba beto se Mennim oluman atwetwe nkomo ho yes onhunu hwe obehuni mfo nyini na wahunu se oluman amenene kasa no chese enya fadi agoro na ewiase yeso obi nimde no nimde wo ka onimde na de wo ka bia nso so firi ni mu enya nano ana firi ba yes ana aba Facebook nso so aye Sompa FM 98.9 ana Sompa FM angasa oba ho nso a obeba beto ye se ye twetwe nkomo no ewa ha mi angasa nkomo no duru ba bia na ebompusa emu ka kwode do ho sa na mitietia breaking kakra nanso ye di nkomo pa obiri kwamfo enana no onu so ye obiri asini enti anoche kwamfo de obeye ye no so oto aso olmai ma ye ni nkomo na mimisa se hello ekoba ne se obi ade honhommone eba waso ne yeso anase wanan so a aya etesen honhom be na wode pam no se maka medical na mka kire o me se honhom bone eni wiase honhom bone bi eni wa ewo wiase honhom ewo wiase nyina ya papa meba honhom bone wo na de ma honhom bone ne wo no mi enipa na honhom no abehye mi amene honhom nam no mi na me ma honhom no eye bone okay mi na me ma honhom no eye bone ko se obi aba wa se mi ni esme se wa ha me kunuma me no ma cheche na kwan na ampa na ma ya de ma no na wakum woni no honhom no nya na je so koye bone o mi na me ma honhom no eye bone enti na Africania ya sori no beifo ba ni age no ni ache o de beye wo de beye wo ye beifo a emfanye wo ba emfanye wo busuani ye be che o de wo de beye ebe ma Nyankopon din ho aba animonyamo beye etese de wato knaman poka knaman no onkyere enam ma onye wo nwura ma obeche nam amo awe na aka se onye house dog no ntina fi obi aba nso no onwe no a obewe no o ti dem beza me kire wona se akura me Matias enfidia wo pa o se wo de honhom ne beye no wo na adwenbone wo witiri mu na ade honhom na ebo ma wudi bone owu achi nso eda ho ma bu akobu akonta a kire papa no akura me hwemu na metie pa ya uhunu se obi kura bayi a enye honhom bone enye de bone enipa bebre omomadi yie no ebegu a oni hu ne bayi tumi Nyankopon de ma no onfa ni bone nti o de beta ne manachi apiepia oma momo diye se be ono so obenya ni muonyam
obi nso mpesa obayi kwasia o de be say ne ma owu achi ubenya so twen but say akra wo yusu twere konkron e wo ye wanan so so papa na twere konkron da wanimu yi okwa Galatifo nwoma no a etinu ni imudu nkron no e ka bone nyuma abayi gro ka ho na se bayi gro no o de me ba mintumi ntwawa no oke nka Kolosefo enhoma no etiri miensa chichemunum ekoka enson no a wo se munkum mo akwan a enye no wo se yenku no yenkum ta akwan no yenku no na edi akwan a wo se ase a wo se adwamammo akono enhye so ene akono ebone ni anibre a eye abosonson na we na di onyankopon abuvuo eba bosom be na obo ni din wo ho wa brabo boni a wo bo no wadwamammo ni wani bire no akono boni wakono nhye so no ene ho asem na okoe oka akwasi ni modin wo ho wa mokwasi ni modin obo ti garidi wo ho wa moti garidi ana obo ababudo kofi konfaneche bosom no wabo ni din wo ho wa mo ni din wo ho o mo ni din oni ye boni na wo ye no wadwamammo ni wakono boni wakono nhye so ni wani bire eno na ya wa bosonsom no eno ne saade no enti ye ka sam no ye ka abosonsom a eno ne saa ne ma na dwamammo ne wani bire wakono bone wa ya aka ne wabufuo ne wa pere ye no eno na ye ka sam ye fa na abosonsom sanete ye Kolosefo enhoma etimiensa chichemunum ekoka enson ena ona wa twere ho ena okenkai ona osa okofa emebusem etiri entia chichemu du nsia ekaka enkono no a wo se niema nson bi eye nyankopon na chi wade yes wo keka sa niema enson no nyina wie no wonte so obebo bosom ba akokura din wo ho nemo woni ye bone ne wa brabo bone ne ya wo mu no sa niema no na obekeka eho asem eno na wase atwe eho firi ho eno ne abosonsom a wo mu no tunu obi ayaka obosom a wo som no eno no ene wa ya aka no utiri mo ode obosom a wo som no ozo ye dwamanfo obosom ozo ye kromfo twa nkrofo body ozo obosom no eno no sa niema na wase ye hwe ne atwe eho firi ho afede so ho ba bia me firi ba ma hunu ba bia wo firi sane ba ni nyina me to wase na chese eba ni se dia me pese me bisa se enti wankasa woni wa bofo no mo de mo hote se wanye de hote a be ma panyin no kura oma kwasi ni mo no o ma kura mpo wa se wo ye de ho beti wo ho anti a obede na anante o so ye de ho beti na wanye de ho beti ade be che kura wuhia na obefre no oma bofo kwasi ni mo nkwa na wo yusu o ana se akonfo ne ada me pese mu nkwa na wo yusu o ana se obi nsu timi eyusu ni bi obi anko ne ba bia ne de enso kura efiri ya bofo kro na ye won kwatie ni bi wo kura no a motia onso ye fere ni mo so nenso mi ni mo no onse wo yisuma mrafo obo betimi a kire bayifo bayifo jimi kakre obechew yise ya mfa ho asem amre no obechew onso ye fere no brafo ni mo enimo no de omo doso bebre wo bi enimo no de omo doso ampa ye kura fia ye wo chiame nimo wa nimo no doso ampa akra ye nkwa wura mu kakra abafudwuma wa ye nimfinhia emfinhia de mintimi nka go mi di mfie dunum ena me hye sa abofo adwuma na se na ensen ya beka se enyina ba mu ntina meja enwuram no ato ho kakra enso no kura adako bi ho a me da wa na krokra che me ho se no mafa mekania no matam mitro no mahwi onam a bo se menya kusie bi akrantie bi na jam ja be bon kwaye di mame hwa adie pa na ehu a wo ye anadwoha wahu no anadwo de unam nwuramu a enwuramu ewo ensem enwuramu problem se papa se ye wiye o se ya nadwo o unam na unie kokuduru kakra bi anyame nka ho a wa hia kura wa betimi atopiti ewo nwuramu
we say nwura mu no enye kwa ye sha se no kan say enye de bofo ku nwura mu a wo hu nyina na oba a wo ka enho asem. That's right. Na nsɛn meko nwura mu wɔ akorɔfo so me nam na menya aprawa na mekumu no mekumu aprawa no na fe no ma nante abrɛ na menya hwee ene bibisi no nya enko yie bi mti kofie ne koda mehwɛ baabi a maduru no a na mebɛn agona akorɔfo so akyempem enti mekasa me fa awuram kwa na mebrɛ me tie si akorɔfo so no ma fa lɔro kwa ma bagona na ma bɛpɛ baabi ada omunsu omusanom ye frensu no bosompoma ma ben so no kura wie dia aka kura meduru nsu no ma ba akorɔfo so kura enu 50 years kura enu die mtu mani kura emu yanse enwa kakraka ena wadda Mennim wo ekwai no a ekɔ ensu no mu homu enwa kakraka bi mihu ne so nwada sɛ ne etope wanyini mihu ne so nwada cause ni nam no nko a ehye konkonu mu etare fam no a ekɔ no enu nko a etere nam no etere che pan kɛse ne tetrete no me fa na die a obetwam 3 feet na ni konkonu a ebutu n'achi no enu nko a kakraka no ni konkonu te se pan ezi mi hu aboa no prekope no na me yemu ahyime efise mi hu se enwa etimi nyini eye kɛse saada me yemu hyime saa no bibisi kɔwachi mi yɛ sɛ me kɔmachi na me mpaboa na machire me ni mituo ni me bag nyina na me dai ya machi da fom me sori ya me kanian sa ato aboa no so a na me yemu asa ahyime onu ma wuram nam de ahyɛ obi a me nam a me pɛ nam no won se makoto nam mi dwane ara na me mfa no ma manwe won de enwa no onye nam na otene ko every say ye wo hu enwa a woti sei da na won nam no kra bag be mu na ade ne be ya na wo boka shiri na ade na so a mi dwane me ho wo so che mi dwane firi ho na mbeduru akrofon so fie na mbetena ye ona mbetena ya so na me kyekere me bɔ annom ansa na makoma ebo kinkinkim no to me ye kakra mi firi wa mbeduru agona enna kora bi ankomani so mani ye sɛ de to mo no a bɛka sɛ mesa hu sɛ aboa no na tarifam a wɔkɔ ne nani a wapagya na me yemu asa ahyeme anadwo ne nyina na mantimi ana na nka bo we me de me nsa kan no a enka de na be yemu nwura mo ade be kyen wa hwia no ma wuda nwura mo na bosu no net sɛ wuhunu sɛ enwa na nam wei o ye nwa e che de ni so enwa no mi hu bi da wa nyina na ne nam no eso kakraka ni konko no me se eso che pan ni konko no owura mu koda no na hwe na ni a wapagya pa wa hwe aboa na wa na obedwane wa bo se wa hia bibi awon so ba bi amadru ho ye nsuo mu bosompoma akrofo so mfo nsuo a omosa no no timi ya kakra mi titi mu am koduru akrofo so mfikire ho awon nam kotena ho me ye kyekire me bonto enum ya ansa na makoma ebom kinkim ni nyina to me ansa na mitimi ananti abago na me ba ye kora na mantimi ana edi beburu bosom mi ensa na mi nkomurom komo wa na de na sabisi mani so na me yemu ahyeme timuram de enema ewo nwuram papa udi agura ade ebe ye nwuram no untimi enwa no ope ho abakwasem ebisem oman kan trase bia ensuo no saa na ebia ensuo no ni su eno no anase ade me kobo mi papa mane no me papa si mitiri na ye sem de mensa kan enwa no enka ade ancheme etijane amidwane ye no ne kwanso no na onye enwa papa oso onye enwa papa nso bi papa no kwabra na ne wanka nje me se onye ngwa papa no otise na jam dem da na se mi bi ahunu na me madwane amfa me nsanso anka madwane kura afiri ho eya mo pebo eni monto no se bonto no ne ye de bo no epa me na wachichiri bia wo kwa aguna wi amu ase akwasi pon na me na ne kwasi pon onya nkwansi ama ye twa ne na mienu me na no me so amu ase ho no me na ne na ye ya ntem asonafo ankobia hene wonye ne ba bi ko se ye de ayi wabi school ayi offense lokoja ene unana wu ye de na di na de lokoja ne se wadi me na ade se wona ye me na ya akonafo
we akona fo ye di wi amoase akonya we na mudi akonya owu abusuan fo nso me no na tie agona okribi no akona fo no omo ye adwuma wa agona hia hia omo nso na mudi wi amoase hia ebi e wa agona ha okribi nana ne me we da wase na no for brancansa na mame ehwe sa ensuo na ukoto nwa no wo ho no mete abakwasem bi wo ho no yesi sa ensuo no obi nsa bi mu obi nom anate enye sa ensuo no okay a chempem no de be ma panyin no kwaye no a wo ye ne nema wo mu na wakrofo so wa odi ho asem ba ma men kan ehun so asem kakra nkyero kan ho asem kakra o se konfo no odi abode e na odi abe eda no ani nyina enyini da no abe ni nyini da no abere bode ni nyini da no ema ye twai ye no aye no ne hu nsuo na ye hwie agu ho no ena eda ni nsuo a etene no ye fe na chempem obi nsa bi mu obi nom obi nsa bi mu obi nom ma onu abode odi abode ema bode ni nyini da na bode ni nyini da no abe no nso nyini da no ema ni twa no abode no ehu nsuo na ye hwie agu ho no ena dani nsuo a etene no ye fe na nchempem wow nti duru wa obi nsa bi mu obi nom na chi wade no wa abenu bia no wate haba no wasabia no na yesi agona hene foforo ena yeta akokoye amamre ene amane ye konso a koto ededa ensuo no ho ema no a abuni no omonwo no no hene ya amane ewie a waye bibia wie no wo nse na omodo omo se toto kotobon no mu wo chire koto no se oyo oba obewo oba we bema obewo bema obi so obewo se koto no netewe obetutu bon nyina akokase ye onye koto ni bida ebi anya koto ni bia omo ani age no obi so ti ni suo ewo ho wa hu se onu nyakopon amani bi onu se koto netewo no obetutu bon akokase ye enyina ohun koto no wache no na dani ani bre ebi ani age no obi so usun di awere ho na je se kunya koto ni bi chi na ukowo wanya bia nche na oni akwato kwa ta bia onwo biem anyakopon ama obi yo be nyana chini bia oyo oba obewo oba oye be ma wanya bia anyakopon ama obi a koto no one tere okura do nsa be wura okase unya na nche no eche wo kire o se anyakopon anche amfa bia ma akura asuo achempem mesabi no mu a miyewoke ba sabi ni minuai na yaduru ho na masabi anu ontimi nsabi ma wonu ne no yenye ne sa o sabi ma onu anso be sabi anu onso be ti ahabai onso be sa ne de anu sa mesabi ma minua ne no mu ade ne besie ye musto wa hwe ni ya na aso no age ne honhom obeba na yade nketenkete ne ne me ha no so why you agin say unia no open afa no kwa kwambone so dia ene obetumi asabi amana no endi menime baketo anam menime ni aketo anam ontimi masuo ni hu mebo binom na mebo bia mananom no eye tiwade ya bi ontimi nsabi man won so mo se wono ukura woto a ena osaye na ade ko ofia ene obetimi anom bi de se nso mo na wo sale amane se wonyi no mene de dabi nsino lada and mesa di free nsuo ni hu kofie dia ene o nso no abetimi anom ba se ye gina nsuo mo na ya duru nsuo mo na wo na obesa mana no de nsino lada aguna mpata mu mabin o be ma panyin no awade tumi no be hye aguna on se asante nyine busa se asante mam krobe no ope no mfama no no metena o oritwe na ni nyina wo so opa aguna ena ode aguna ma no oba nso otume ma apem ene kan no ho oba na abretufo nko a na nanom abretufo me na nanom nko na tikroma ena asante nyine etume ma apem so oba na wo chire bro no ayefe na apem so ena ode me ma apem no etena ho okay nti na omodi meso hina abepem ne on tikroma no aben a oye nana okay na sefo no so a omda so edi hine ebepem ene na yasi monto anase bo yasi epama humo ne eyamba eye no krepa unumbo a be kase awosen eye go so wo mu mo ope wochichiri bonto no bia o so anu ape ogonse sisi a na awosen e chewo no ni nyina na edwane na sa no na omko omochi na sa no ebro bonto ebro cha apetese
e buru cha apetese ndi man kan okra nche na meboa ukod emere wa na omde she wo mo sin ase no a omde kan so na ya he ne sin ase no enye wadwe se wo ya brantie wa Daisy na wo ba o onu a wate wonu wa Daisy che o udi agro asem obeka che ontesu kro obeti agu from no ebe peja mfuturo bebu ani because buntono ni so kakra bi ekọ wanu mu a ekọ nyakọ oyem a e chen se de wanu apetese half be bo pa on wi abefifi ya sam mame emisa emwa wosi wo mu hu ohu ewo ewura mu ni ade no ebi atimi akum obi ama wahuda anansa watim mpaninse mi ni aba ho kwa je kurum bredi ene se medi waduri mi ni aba ho efe no kwa kufrimpa na otutuo se de metuo no a ene onso ne de no wosa esunsum jack eka ho okay enti dako ye ho na papa bosom ne ba ya te yamframa oba ya pe ena ofre ye nyina na oka kire ene ye maame se ye nka san kire ye nua no se onya afidie sum enye sa ne fidie ebeyi nipa ye toso mi no nso no onya etutuo enye sa nituo ebeka nipa ama na nya case ye nua ne kasa ye nua ne se wate stay no nyi tuo no da so ko nwuram ade adwuma ye ya no ye abofo nwuram ane yeko enti omu na bosom ne sa ba abiem ene o sa ba ma ye maame ne fa woni se ye nkasa nkire ye nua no na adekode ne mfiri ho onye etutuo yesa na boba ebeka nipa onko yi na fidie megufie yesa ni fidie be kiri nipa obinya case uli nyina wa mu no da so ko nwuram no osum fidie no ne mprense so a bosom ne sa beka ye no ena minia na bambuye no se sa na tie dia obekọ akoyi emfidie no no dia begufie na enwuram krokra wajai ogoduru ho no na jack ne ba ko akire okọ ti asomi yo o fidie okoyi no ogoduru ho ne ba ko akire okọ na ene wo sa ba efie wo ko wa mfetu anko oba ya obeka ye no na emise na misro mtimani na chi ya adam ba ko ene ye bofo no ya hunani e fe ne red o ne odi na chi ene ne koye omo ko mo fa rifle ena mo fa aboba ena mo kodu nwura mo omo kodu ya na ba bia afidie ne kire ekwo no na abo ne na ho na afidie ne na ho enti wo he na afidie no wa twe na sesan odi de wa twe no so na damfo anu ne anwona ne ni gina ba bia afidie ne yi abo no ena o twe no to odi so a wo ko kakra bi be se 100 years ensuo bi eda ho okoye na abo ne de afidie ne nyina akoburutu ensuo no to hu abo no an wati gina ye no man Facebook de kula wo tutu no ye ka abo no doctor bi wo ho ene owura doctor na afi abo no sorry free ensuo no no wanya ba bi amfa doctor na minu ni wura afi no wo ko shi for someone na ba ko pim no ye smart free ye wo pie no na bo na sa dani nani a wo ba no so minu no so no kwani nyame anim ne onim fam wa bin enti wo peja ni mo hu sa abo na to no no so abo na beben no mienu no ka na no ewo ofam ene o prefer no so ekosi na chi na bo na sa dani ne ho na wo ba no so ebi mi enyu so sa no ontimi entutu no onti oni abo ne kikiri na adamfo na afurudua ene tesoro kakra no peja nani no hwe na adamfo no ewo soro to hu se na adamfo no peso sane ba fam no na etuo no kura no na afrato epenso eti ho ye pradada so hu se na adamfo ni esane no ene o twen ne ho free ba bia etuo ne da no ba bia obekọ na abo ne di nachi na abo ne di nachi saa na adamfo ni sie na obefa ode da fam na obefa etuo no o fe etuo no hu se na adamfo na fe etuo no ene o twen ho ma ne chance na bu ya na sisa abo no efam kurakra abo ne to fam ye no odi mirika no okọ e no na onia no na abo ne na beben awon eneyem ama ne nso no etua ho hey ehwa na oka ne nso no ekoye ye wa haba bi wo ye fe na asapono ene o TV ene o we ya na so twan te se chiyingon no ena o de tare ba bi abo no enso no wo ye no ena atade a ehye no o sane ye no o de ebo so ene o peja no de te se o ne ba akura bi ase ye fe wo da sagwa obeduru ho na abo afo ebo ano a hwi o mdiri ba bredi ufiri o ba bredi fie kura no e kwansi nkono obeduru ye no aye mmere obeduru ya na e furo ka ene enkwansa hospital ade eche ya na team ehwa na owuye hey ade eche ya na owuye
ɛne yɛsɛ saa na ɛte yɛde a aboa no yɛbɛa kɔhwɛ aboa no ɛne yɛkɔdwa aboa no ɛne yɛde ɛnam no nyinaa gu trata mu ɛne yɛde bɛɛ fie yɛbaa yɛasɔ gya ɛde nam no gu so yɛho nam no sɛ yɛdɛ sɛ adeɛ ɛkyi gu egye no mu ɛkyɛn patro egya sɔɔ nam no ne nyinaa hye dane nso berɛboɔ kora yɛnyɛ bi ankɔtɔn dwere bɛɛ ne nyinaa hye dane nso ɔhu sɛ deɛ awia sisi teɛ Africania biribi wɔ hɔ ɛsɛ nipa mmoa pa nkasɛ biribia ni hɔ mmoa pa nkasɛ biribia ni hɔ na nsɛn mi kɔ nwura mu wɔ akyɛmpem baabi a kɔmfɔ ne kye ɛyɛ n'adeɛ no a wɔdu abɔdeɛ ne aba a yɛno a nsuo no gu hɔ a ɛdane nsuo a ɛtene no mewura kɔyɛ no mu no mekɔ anim kakraa biara nam tee m'akyi sɛ obi ɛyɛ dede nam sa ɛfa ha koraa meba hɔ anam tim bɛhyiahyia saa ne wedi anadwo wedi ɛbɛyɛ 2 o'clock deɛ wɔn ani dede na fɛnum agyina hɔ na metie ne dede ne yɛ kɛse ne atiatia mu kasa no ɛka no amente sɛ Arabic ne wɔka sɛ Hausa sɛ nkran kasa sɛ dagomo sɛ frafro me amente kasa korɔ ɛno nso ɔwura gu mu saa fɛ na meyɛ mu ahye me sɛ meyɛ bɛhyia ɛnɛ biem megyina hɔ na ɔhu sɛ kasa no ɛsan me ho ɛɛkɔ akorɔfo so timu sɛ atwa mu a ɛɛkɔ no bibi sɛ owura ka ho tisi kɔ mene kɔ ɔbaa na meyɛ ntɛntɛntɛm na tisi kempɔn no mu wɔde ani ahwɛ akorɔfo so wɔ benkum fam na mso fa nifa sɛ ne saa na ɛte yɛde a mekɔfa ɛkwan no makɔ agona agya mekɔda meti kwa no so a kwansi metu kani a ya oruma bi na ɛɛba yi akɔkora posoposo bi o ɛne wɔba anadwo no mienu no mihyi ano no a ɛma ntoma sini ɛna efra no ɛna wabɔ ntoma no ɛpɔ ɛwɔ n'abati benkum no so ɛna okuta sekankuri na papa no ho fini ho apa fitaa sɛ bɛsɛ bɛburu sɛ wɔ so onwale wɔ sɛ deɛ benyo mihyi ano yɛ mu ahye me ɛnso me de amemrefe makora yɛhyiahyia fitiw wɔ amuame no san me ho na papa yi kɔ metwa m'ani a na mehwɛ no ɛsi mehwɛ no afei na mehu sɛ nati kɔdɔɔ mu no na bibi kasa kyerɛ me sɛ wonum nyansa nye sɛsi a ne kasa bi ɛbɛhunahuna wo a wopɛ kɔyɛ akɔi wɔteɛ sikwa mu ahyia kɔkora wɔ wei wɔakyea no wɔanye so wohu sɛ gyina hɔ de kani akɔhwɛ no dabrɛ wompɛ nkwa ho ka ho sisi kɔ meyam hyee me ana ɛne mesɔɔ mmirika mu mantimi anyina bɛna keka hwii mu saa kɔfe me sɛ mebɛpie agona Africania sɔfo kwa na video dwane Africania sɔfo kwa me ho po kyɛ na kɔkora wɔ eminhyia ne nwura mu da wɔyɛ bi nipa ne ho fi ne tiri nyinaa ayɛ nkurusa ne tiri nyinaa yɛ hwɛ da nyɛ ne mpɛsɛmpɛsɛ ɛna onya ne mpɛsɛmpɛsɛ bi ne tiri nyinaa yɛ no wohwɛ no obi nka nkyɛw sɛ hwehwɛ yi ofiri ɛhɔ me be fie meduru fie anadwo no mantimi ana onuma no ho adwene ba me tiri mu saa mantimi ana afefiri hɔ no edibe afe na akyempem hɔ na me nkɔ hɔ nwura mu da bibia hunahuna me hɔ that's right bibia hunahuna me hɔ akra afe ni akyire na me nkɔ hɔ nwura mu akra me da ase amu ɛna deɛ sɛ deɛ agya bɛbɔ ne ba nkɔmɔ ha no abɔ me nkɔmɔ yi sa sɛ yɛse yɛma wo platform anaasɛ podium yɛmante ne yɛde ahayɔ wɔnom a ɛyɛ ahayɔ abɔmmɔfo abɛgu hɔ ne yɛse ma wɔnom afutuo a afutuo bɛyi ɛna ade bɛma wɔnom ayo ɛna ebinia no abɔfoɔ no a ɔhu sisi hɔ no mɛka kyerɛ wɔ mo ɛnokore ne nyamie ne mu yɛ adwuma no sɛ wonni ɔdɔ ɛwɔ wo tirim na sɛ woyɛ obi a wonam na sɛ adwembɔne ɛwɔ wo tirim atirimɔden ɛne ayaka ɛne aperepere ɛwɔ mu paa wontimi ɛnyɛ yɛ adwuma no ɛwɔ sɛ wonni atema ɛma nipa bi a wone ne bɛhyia sɛ woantimi anyɛ ne saa na sɛ wo sɛ wobɛfa abɔfo dwuma no a woanhwɛ yi a wontimi nyine nkyɛ wobɛtumi abɛhwe wo kra ntɛm kɔɔ yɛ adwuma no ɛyɛ sumsumsɛm asumsumsɛm ɛwɔ mu asumsumsɛm ɛwɔ mu papapapapapapapa mpanyinfoɔ sɛ adeɛ san a na dunsini aso akyɛ ɛna adeɛ san so a ɛna yɛhunu bogya nti mɛka kyerɛ me nuanom sɛ ɔmunya ɔdɔ ɛne tema wonum sɛ ɛyɛ abɔfoɔ adwuma ɛna wobɛyɛ deɛ a berɛ biara nya ɔdɔ ɛne tema ɛfama nipa bi berɛ biara a ɔne ne bɛhyia sɛ woantumi anyɛ saa na woyɛ onipa bi a wotiri mu ɔden abufuo ne n'asefoɔ ɛwɔ mu a wobɛtumi akɔhyia biribi bi a woanhwɛ ne yie a
on kwana kura de ko nwura mu no wan hwi ana akɔhwe won no anya amfa ama nde ɔdɔ ene kroye ene tema a obenya ama enipa bia ene ade a edinka ehia etimi yesa ubetimi andanti nwura men so hwe bia beba bia nyankopɔn adomiti fo no ebetimi akɔba wo wo de wonkwa ebesa abesi ɛho behia so sɛ obɛbene wo ho kakra wo ene de ɛho behia pa ɛho behia pa ena me so metiwei me hye da sɛ me kɔkɔnfo bi hɔ sɛ me kɔ akodi aduro nemo emfie aduasa bɛse enum ni a me wofa na wote yenkonwa ehu wiye no ye de me bra panyin no ye lawyer na ye di abusua panyin na oye krache ni nti no ontimi megu nsa na oso de me tena ne nan so se be ya me nso megu nsa ewo enkonwa tuntum no ani esuman no so ne mfie aduasa nim no a me ye adwuma no suahu na manya afiri hɔ de eno de enye asem ketwa oye ene se uye ni yi a enyankopɔn no a ene ɛbɛhyɛ wo den na wabie wani adwuma me ye abibiduro na me ye ni nyina enye kwa na nkosia amfiri wo bia nkyɛn nyankopɔn nam adwuma me ye no aso me da hɔ a na ade no ano aba na wakyerɛ me sɛ ona na ade wei na wɔde yesi ado tuntum me tɔn me da hɔ na nyankopɔn na wan wakwa so na ɔkyerɛ me sɛ ona na duro nie ɛne aduro fufuo no obia yade bia ɔyɛre bia enso na ɔde fra sei no ɔyɛ no sei no ɔyɛ no ampa ade kyɛn ya papa panyam ne yɛ adwuma no mekobusa sɛ papa sɛ yɛ bia masoni ne papa na yɛ kom sɛ de papa no wonim enso no wonka nkyerɛ me wo sɛ wona na kua ko aduru a no wode yɛ n'adwuma no ɛno no enti sɛ ɔmo na ma kwan so obeyi akyerɛ wo de a ɛyɛ no korɛ ti fa yɛ adwuma enti mekotutwa no nsini ba na ma bɛhye mɔtɔ no mekoto hyire no ba na ma besi na de wo sɛ meyɛ no na ma yɛ ampa nso me yare a me no me ya na me ho atɔ me obi nso yare a ɔba ma ne bi no me ya na me ho atɔ me ɛyɛ hani a na ɛha wɔ nipa ɛnyɛ no operation mema obia no ɛbɛnane ne nyinaa ɔba afa abroad na ɛha wɔ mema obia no na wɔtwe miɛnsa pɛ ɛbɛnane ne nyinaa ɔmna ya mfa se kai anka wɔ wafiti kuro na wɔ ha ne nyinaa bra mema obia no ɛde ne nyinaa bɛkɔ ote bia dada mu ɛda mɛba asante nansan mɛba fie ama yabɔ nkɔmmɔ ne dodoɔ na wate mede twadi ampɔndin da wase amen sɛ wakye me so awie ama wɔn nso so one mɛdi nkɔmmɔ bi amen ma memfa wo nsi na nyame yɛ adom ɛbrɛ pam mɛba asante a mɛba fie abɛdi nkɔmmɔ I'm so do wase fa okay abusia me ne me olumai na ekodi nkɔmmɔ no yɛfrɛ no nana yagjima wate wasum wadi nkɔmmɔ minim so ho atɔw me da wase pii ma me nka nkyerɛ sɛ nyame yɛ adom a bosum wei a yɛwura mu ɛnɛ yɛ 5th on the 18th Father's Day kwasiada me batɔ tie braba register o papa na o register o papa wo ka ho bi Sompa Father's Day yɛne yɛ gyanom ɛgye yɛne yɛ gyanom nyina ka bom yɛbɛto nsa didi na yɛwie no me batɔ tie o 21st clinic say o papa wo betwere ni din sɛ me papa nie wo beyi ne kyerɛ yɛ kɛkɛ sɛ wo papa nie no yɛde wo papa betu aduro so saa afe yɛde bia no papa di asie bia yɛbɛhwɛ na ma no ho atɔ no tie 21st clinic enti yɛn nyinaa yɛbɛkɔ akɔdidi wɔ Asabee restaurant yɛkɔ akɔtwa yɛnum ne akɔdidi wɔ hɔnom kama ne ya register papa yɛma card yɛ 21st clinic for card dabia ne tia ne ya ne mfia ne ya ne na ya ne ya ne kotodwe ya ne ya ne sisi baabi ya ne ya bia se pressure na da no so diabetes me pacho tie o ma ne krata so anu akọ 21st clinic ye be hwe ne saa kosi sa afi ne be kwa wieye 21st clinic na afa ato ne ho so enti sunya ne Asabee restaurant ehonum ne be di Father's Day no o be ba register e wo Sompa FM via ha wo ne o papa wo de ne ba no e na wo awumu wo ka ho 200 Ghana cedis me pacho se munua no mo ya nwatwe mu ye du a discount wo ho ye no de ofra ye no bedi nkomo na emom se si ane de odo papa na eba na wo awumu na ba register na no papa na 200 Ghana cedis enumu na mbedidi enumu na papa da duro so afe yai Sompa yankwa ne betumi aye we di amawo obia ntumi nye emfa amawo enti Sompa FM ene 21st clinic ne aka bom bra Sompa FM fia ha na be registration ana ubetumi nso afra yan 0257
68 3050 0257 68 3050 sanso na ubetimi ade wusika no afa momo number we so 0557 26 96 02 0557 26 96 02 media mesi anya hwe kura no be register papa ne yemfa ne nto aduro so what you say eno kura ya adinya kese e de maw enti eye on the 18th of June bosum we ne da to so du nwotwe mate okay me pa chao eye awia donko na party na hyase na aba nso a ba bia betena na back de se kebra so onimo me pa chao ma men kanfu zipe emfama eno anu obia zipe mobile money eno anu obia send sika de fa so zipe o zipe because wo send sika de fa ho no na yes e chewa che de unim se un register zipe na wunya register 10 cedis worth of credit there ye de be ma airtime wo de be twawa no so wo be dial star 270 hash wo be press 7 eno ye for g eno ye MoneyGram to wallet eno no se ba sa na ye send sika fra mo no ne ma wa what you say ye no mu a ye nkrofo wo wa amana ne ye send ma wa ye pia tum ana so pia tum what you say na su kroje nya fe na abekọ bank ne ka kire se na network nye na na ne doso maza wo pesika na wo ma me yare a wo pesika de akwhwe na adofo amane efra amana ne no wo kọ bank akoyi no krofo bi amani tua mu juwa ye se na network na enso no oboa we de ye de to so na wo pia to fon so ne dem what you say wade ni bi wo no mu aye ne saa na bi anye kama mfama V22 body cream ende kebro mama tia na meka pebi pebi V22 body cream empower dio eyi stretch marks na nso obebe yi no wani matwintwan betene tu sabre wapa beto ba wan wi abeka so aye makers so na nimu ano no V22 kebro nya asem keto na meka no uhia wo eye pap enfifre tu wa ye hu da bia we de na ya shotin timu say yes wasra nku pa V22 no eyo shop bia ya tongu wo bia benya bi do pedo so ponu afre 0501 276028 na odi edi udwuma na boaw efie wonkura ni nyina ansra bi okudenta clinic omode esen ko awo kebro se oti o ya mfa nko e bia wo sen na ye o ya na so oti di afako na mom se uti pa na ye o ya 60 pa ye mfa nko ho kompom mfa nko ho ananta mfa nko ho etwo mfa nko ho ba wo sen de ye o ya ebia wo sentamo de da ho upesi entwetwa wo hwe na mo an ta keka asim ebia obi ne de keka me pa cho bomode na de kọ ogdenta clinic on be ye ne kama mo ozo obi wo no mo an se no fa ase wo ho on ebia fifi ho wo kọ on be tutu ni nyina replace be ye kama wa be hu say yes bibia ye kama ogdenta clinic on mo wo Jenny guest house anim ho pe abisim Jenny guest house anim ho pe on number 0201 660218 omo number eno no awia wo pa drink anomo de no ani mizo wati ase wonu mizo a wawie wonu mizo a wawie obe fili gbenze ebro woni gbenze won se da nim gbenze kebro wa se de yo won se de on te wasa